wase na ogiso sharia toaso na yede mako eye ensam foforo emu na Gwira Banso ohene ene mpanifo wokro no mu de ato aban anim se ne manim ye de wo mo hia military task force no so wo mo beba fise nipa bia ye se de aban no ye bia ni ho a wo mutie wo galamsey no huntinsuo ankobra ne de wo mo hwehwe si form de hia ne asi kire ni insurance million na wo no mo no yenkotie na nansam a wo de atudai Fomu Gwira Banso edinkra amane Ghana ban no sen manimu ya wonbo no homoden no wonpa wasrafo mo wo mu emba wo mu mpotanimu na galamseyfo ese akontombra nso bonten no wo mu meche wo mu na san hemfo yi etredi a okasanfoni bia na etwa no ho no mo ho ye se galamseyfo yi edi chamfan fidie ni bi akwa akontombra nso bonten no ho ya wo mu etu galamsey na bratofo hina wo Gwira ene Adom Kasee edi nkomo no wo kire mu se ehemfoni bia wo Gwira Banso na age so peni enu nte no ama galamsey dwumadi guso a ekoso wo mu ekro no emu ne senti awasa osofo hwensase ne fumagudi ho nsem so eto ne nsa de frɛ hemfo yi na mo jai galamsey dwumadi ekoso wo Gwira Banso se de be ya won nsu bonten won sase ene wo mu afu ahodo no obetumi abo ho ban friends minister any Banso chief any hemfoni bi akwa ko gina Ankobra na no wo bebi a ne azim no epo na ne azim friends Ankobra na ebo hye na no ka se nsuo no ayeden ati friends epo na kasa no woni mre a eyiri a etumi pia Ankobra na diko echi eti no omotamia edu samre na that's the time politicians no sheda ko gina friends ho no ma sheda dada ban se friends Ankobra nsuo no eni ati mo pa mo ma ebe na miensampe na mo sanko obi se mo nkohwe se nsuo no ni at ayesen andra me person me twan trontin me amakasa bisa friends Ankobra nsuo no bi mo amohwe nsuo andra friends nyamisa we krampo na misa ade ate sunti ni ayesa no hwe nsuo ayese Ankobra ne eni ati anu achi ode kokobo anu oden ma hemfo a wo mu age so pani a wo mama amanfoforo so adehye aba wo mu kro no mu tu galamsey dwumadi wo ho sanke be ya wo mu enjai esanse dwumadi ekoso no ese wo mu nsase na de nimguase na ebra hemfo aka wo mu ebokro no emu nti me say no morning edi ma hemfo na yeguso a yekeka se mama enjai galamsey na edi say friends Ankobra na yente na sira mu guso ene se omo hwe ni yi no mo di edimbone ama yemu bia ye hemfo a ye wo friends drama mu ne cost me dey say na omanpanyi wan fa na esi fom pa amfo na esi fom na ka so be tete o ministers any original ministers any wo friends mineral resource ministers ano se o ma be dada o ma be jan Ankobra na ano aka twen se nsuo no ati dia omanpanyi na ni na no ekotompo